apan nam wiem nanso onka ntakraboa ho saa beyi watepen na wote ya ne nkyiremu ene sei sack of wisdom nie moma yenko na memma wo nkyiremu ewo saa ebeyi mu afei kai sa obebo moden apiapia so ama obi nso nsa atimi akabi na ye nyina yesuade ede abom moma yenko apan ya aboa onam wiem nanso ye kan ewiem no ma anasa ntakraboa apan onka ho bi adentira die etesa ne se apan ya aboa bi a onam wiem de nanso oni ntakra sɛdeɛ ɛyɛ enoma ane wiem mmoa ɛwɔ ntakra no na bosuo ɛyɛ soronko apan yɛ aboa bi a utie nyansa kotoku empo ɔwɔ sen nanso ewiem noma deɛ woni sen apan yɛ aboa bi a wɔwo ne ba sɛdeɛ ɛfɔm mmoa ɛwɔ wɔ ma no pɛpɛɛpɛ nanso ewiem noma ana sɛ ntakraboa wɔ hwei no wɔn deɛ kosua ɛna wɔtoɔ apan wɔ ano sɛdeɛ ɛfɔm mmoa ɛwɔ ano no ewiem ntakraboa wɔn ano no ɛyɛ fia nanso apan deɛ ɛnte saa ensosunyɛ bebree ɛna da apan mu ɛne wie ntakraboa mu ɛno nti mpanyimfo ase apan yɛ aboa bi a ɔnam wie mu deɛ nanso ntakraboa ankasa a wotuo no apan ɔnka ho bi ebeyi ebere beyi na obetimi abu saa beyi ɛna nyansa beyi ɛna obetimi anya afiri saa beyi mu utie nyansa yɛkɔyɛ man Ghana mu a yɛwɔ nipa bebree a empo wɔde wano ɛbɔ wɔn ho safo hene sɛ wɔyɛ onyankopɔn diifoɔ si yɛhwɛ saafoɔ no suban nye de toto ɛyɛ twerɛ kronkron no ho a yɛhunu sɛ ensonsonyɛ bebree ada saafoɔ no ɛne twerɛ kronkron deɛ ɛka ne mu ɛno nti sɛ wohwɛ saafoɔ wɔ nsu ne wɔn ban a wɔda na di a wotimi hu sɛ wɔn mo te sɛ aboa bi ɛfɛ no sɛ apan ewiem no wɔnam deɛ nanso takraboa deɛ wɔnka ho bi nkɔfo a ne wɔn nam yi wɔn su ne wɔn ban nyinaa ɛne wo deɛ yɛ nkɔpɛ ɛnso wopɛ sɛ wɔfɔ so wo ho a pɛ sɛ wopia wo ho a ɛde wo ho kɔwura wɔn wɔn so wonim sɛ woyɛ no saa ɛmfa bɔ mmɔden na ma w'ani nna hɔ na hwɛ wo ho yie ɛwɔ nneɛma bebree ho na atumi aboa wo moma yɛntoa ɛyɛ yabɛbusɛm no ɛso ba a yɛtɔ so mmienu mpanyimfoɔ sɛ twe ma mentwe na ɛma kora abɔ twe ma mentwe na ɛma kora abɔ ɛyɛ mpa yɛka sɛ twe ma mentwe a ɛne sɛ yɛn nyinara ebia asɛm bi aba na obia mpɛ sɛ wɔde asɛm no ɛbɛkyɛ obia pɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ deɛ mom yɛhunu sɛ wɔno no deɛ ɛna ɛyɛ nokorɛ emposi anyi ne deɛ ne ntomu a wɔno nso ɛnte asɛm a mpanyimfoɔ ka no ase ɔpɛ sɛ wɔtwe asɛm no twintwan ma obia hunu sampɔ no ne di bem nanso saa asɛm ba a obia tiri mu deɛ onim sɛ wɔno ne di bem mpanyimfoɔ a wɔatena ase ebu ensesɛn wɔ asɛm no ho ɛna ehunu deɛ wadi fɔ ɛno di sɛ mpanyimfoɔ kasa wɔ ne wadi fɔ a paapa gye wasɛm tum maame gye tum na ma asɛm no ntwa tia sene sɛ wɔbɛtwere tentententen na akɔfa ɔhaw ne amaneɛ de aba nyansa kotoku ani o ɛno nti kae na hunu sɛ asɛm no sɛ ɛso ha yie a ɛyɛ sene sɛ ɛbɛkɔ akyiri ebia na wowɔ asɛm bi a ɛsuma wompɛ sɛ obi biara ehunu anaasɛ obi biara ɛte mpanyimfo a wɔwɔ agyina mu no ebia na saa nipa no mu bi enim wasɛm a wayɛ no kukuam ɛno nti sɛ wotwe asɛm no a panyin no timi de saa asɛm ɛbɛbom sɛ kwaku na wo ankasa wotwe asɛm yi ɛna na wokɔfa wo bi yere ɛno kora na yɛka ne sɛn afebon sɛ saa wo nsɛm no a wotwe mu no na ɛkɔfa nneɛma bebree ɛde apue ɛma ɛde wɔ haw ne amanneɛ bi ɛne ɛmpo no
wabusua mu nsɛm bi na ɛkɔtwetwe tenten de aba na afei de ekoye hee mpanyimfoɔ sɛ twema mentwe wɔ hɔ yi no ɛma koraa na ɛbɔ empo ekuro nso ɛsan ɛsɛɛ no ɛma kuro ɛdane amanfo deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛne sɛ akwaniaba ne ɔnwono akwaniaba ne ɔnwono akwaniaba ne ɔnwono anaasɛ anwono yɛka sɛ anwono a kyerɛ sɛ obi ɛnwene adeɛ ɛno nti yɛntoma bi ɛfɛ no sɛ ɛyɛ kente yɛnwene kente ɛno nti wokɔda ɔnwenefoɔ ɔnwene kente a ɛyɛ didua no ɔtokɔ bonkum na wato aba nifa ɔtokɔ bonkum na wato enti ɔtoto ne saa no na wɔde nwene ntoma no ɛma ne yɛ kama ɛno nti akwaniaba die no ɛne ɔnwono saa pɛpɛɛpɛ ɛna mpanyimfoɔ bɛ no ɛde ɛkyerɛ yɛn sɛ ewiase abrabɔ a yɛte mu no ɔhaw ne amane a yɛte mu enisuo ne kwadaa na yɛte mu no ɛno ɛne abrabɔ no abrabɔ bi ani hɔ a ɛkɔtɔɔten abrabɔ bi ani hɔ a nisuo nim abrabɔ bi ani hɔ a ɛyɛ wɔforo ɛne wɔsane anim abrabɔ bi ani hɔ a ɛyɛ nisuo ɛne sedeɛ anim abrabɔ no egu afɛno mmienu ɛda bi wɔ hɔ a wobɛmu na w'anim ɛda bi wɔ hɔ a wobɛsere nanso ne nyinaa no ɛde hyɛ nipa den ɛma nipa etimi ɛti gyina ɛbɔ bra no ɛbɔ ne yie ɛno nti sɛ ne dɛ wo fam baabaa hunu sɛ akwaniaba die no ɛno ɛne wɔnwono ɛfam baaba ne no ɔsɔreɛ anaasɛ wɔpagya nso bɛba adekyeɛ ɛno ɛna ɛbɛtumi aboa wo ɛma wayɛ nkonimdifoɔ abrabɔ mu anamotuo mu bibi biara a yɛyɛ mu no akwaniaba die no ɛno ɛne ɔnwono anaasɛ anwono piao deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso ɛnie sack of wisdom ɛbɛyɛ baabi a ɛmu odu ɛne sɛ wo nsa ɛbɛware ameyɛtwa so deɛ ɛne ɛfa wo nsa tiatia saa nante ma wasɛm ntwa tia ɛma wo ɛbɛyɛ baabi a ɛmu pi na obi biara a wɔte saa bɛyase biara no ɛboa no ɛmpo ɛbi a wotimi nya wɔsɛm bi anaasɛ wo ho asɛm bi timi kopie mpanyimfoɔ anim asɛm no yɛ kɔm paa kwakum ɛnsa wonim sɛ asɛm a wɔtwene twintwan yi wo na wodi fɔ ɛnso mpɛ sɛ wobɛgye wo fɔdie ato mu ɛno nti wo ne mpanyimfoɔ bɛtwe akyerɛ mpanyimfoɔ sɛ wodi bɛm nanso kan hu sɛ ɛbere a yɛgu so a yɛatwe no Onyankopɔn a odi oni bia asɛm ma no no ebia no obi nim asɛm ne mu nokorɛ na nam sɛ wɔtwe no a no ɛda no kura no bɛpie no ɛde asɛm anasɛ wɔyɛ ne ɛna ɛbɛbrɛ wo ɛno nti sɛ wonim sɛ wodi fɔ wɔ asɛm mu a na sɛ asɛm no kɔduru ɛyɛ mpanyimfoɔ anim a kwakum ɛnsɛ yi mesa aka ne bia mu o gye wasɛm tum na mpanyimfoɔ ɛwɔ ɛyɛ asotwe bi a wɔde bɛma wo a wɔmfa saa asotwe ne ma wo na mmom oyɛ ho sɛ kokotako na mmom oyɛ ho sɛ media mente aseɛ ai media menya hwee kwaku nso wayɛ hwee a ɛba saa na sɛ mpanyimfoɔ hwehwɛ mu a ne yɛkɔhu mu nokora a ɛde asɛm kɛseɛ ɛna ɛbɛbrɛ wo ɛno nti bere a wɔdi fɔ na asɛm akɔduru mpanyimfoɔ anim no ɛno ara ne sɛ wobu nkɔdodwa mpanyimfoɔ anim aka kyerɛ mo sɛ mpanyimfoɔ wɔde mesrɛ mu o wɔde medwan toa mo ba mesɔ mo nan yo deɛ meka kyerɛ mo no sɛ mayɛ mfomsoɔ kɛseɛ paa mpanyimfoɔ momfa me mfomsoɔ mfa nkyɛ me momfa me mfomsoɔ ɛmfa nkyɛ me ɛba saa no a mpanyimfoɔ no nam sɛ wɔamo wɔ mo ambrɛ nti mpo asotwe bi wɔ hɔ na ɔmo de ma wo a ɔmo ɛhwɛ ahobraseɛ ɛne ani di a woda na di nti saafoɔ no timi agogo ɛyɛ wasotwe ne mu ɛde ma wo na mmom sɛ ɔma saa mpanyimfoɔ yi ho tim fifire ɛma ɔmo di akwaniaba ɛka sɛ mede asɛm no nyɛ nokorɛ mede asɛm no nyɛ nokorɛ mede asɛm no nyɛ nokorɛ na afei mpanyimfoɔ kɔhu sɛ saa asɛm no yɛ nokorɛ a kwakum ɛnsa wo ho bɛkyerɛ wo ɛno nti ɛberɛ a wɔdi fɔ na asɛm akɔdu mpanyimfoɔ anim no berɛ wakoma ase kɔfɔm berɛ wo ho ase sene sɛ
obema mpanyimfo atem pentenkwa ansa na wabedai nokura no adi eba saa mpanyimfo mfifire ni nyina no omo ne bɛyɛ asɔtwen de ama wo mpanyimfo sɛ wo nsa wei ɛbɛware ame atwa so de ɛne kwaku fa wo nsa tia ɛnante ɛmo asɛm ntwa tia mfa ma wo piao wei nso ayɛ bebinom ɛne ne nkyerɛaseɛ sack of wisdom nie pomoden na di machi ɛwɔ ɛyɛ YouTube ɛwɔ abira wo teacher opoku ɛde ahyɛ mu Facebook nso sack of wisdom TikTok sack of wisdom any other platforms a ɛka ho pomoden di machi na yɛnsua adeɛ bebree piepia so bo obi nso nsanka bi na yɛ nyinaa yɛnsua adeɛ mom makrao nyame yɛ adom a na wɔtwe sɛ ne yɛbɛsan ahyia bio piao sack of wisdom nyansa kotoku